sika ewo beebi no ayade ayepa na dachi bia so aba wo so emfa so na so nei inipa bonfo nti amasika kra ho nsam no aye bibia wo ho unim se odo sika yakwa akoto ha aye so beba mfa so no be wi akire wo chiri kra hwehwe wo mo a na enya de se wo hunu wo mo nti enei ye de Ghana fo nyina efa entity ahodo mo kwan a ye be me ani ada ho ne ehunu se dwumakuo we yampa won di no kware sem de misika koto wo no mo a wo mo bo ho ban Emuntu aso Adom TV ediba. Help us to resist the pressure with all our will and fight forevermore. Pensioner Boarders Forum enenso wamo ekwaye oyekire ewo asoye hye omansi kasem enimu hono mu a nyina no wode to asoye enim se eka aban ede womo no wontua emfama womo eneidi wokọ hono mo so afa bedi akira wono ene hye omansi kasem so abna osaya sare eba hono mu a wono womo bedi nkomo wototo sere womo se ebe ya nkoye kire wonyai esanse ebnada asoye enim penifo ede koya no ebekọ akotena se no ahwe kwan a obefa so ede akira wonsika no ama womo